Yeremia ti aduonon kron krataa wɔde kɔmaa nnommumfoɔ no. Yɛne krataa mu nsɛm a odiyifoɔ Yeremia twerɛ firi Yerusalem kɔmaa nnommumfoɔ no mu mpanimfoɔ akɛseɛ, asɔfoɔ, adiyifoɔ ne nnipa a wɔaka nyinaa a Nebukadnessar afa wɔn nnommum afiri Yerusalem akɔ Babilonia. Yei yɛ ɛberɛ a ɔhene Yehoiakin ne ɔhemmaa no asɛnniiɛ adwumayɛfoɔ, Yuda ne Yerusalem ntuanofoɔ, adwumfoɔ ahodoɔ nyinaa firi Yerusalem akɔ nnommumfa mu no akyi. Ɔde krataa no hyɛɛ Safan babarima Elasa ne Hilkia babarima Gemaria nsa. Wɔn na Yudahene Sedekia somaa wɔn kɔɔ ɔhene Nebukadnessar nkyɛn wɔ Babilonia. Krataa no mu nsɛm nie. Yei ne deɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn ka kyerɛ wɔn a mema wɔfaa wɔn nnommum firi Yerusalem kɔɔ Babilonia no nyinaa. Monsisi afie na momfa mmɔ atenaeɛ. Monyɛ nturo na monni mu aba. Monwareware na monwowo mmammarima ne mmammaa. Monhwehwɛ yerenom mma mo mmammarima na momfa mo mmammaa nso mma awadeɛ, na wɔn nso nwowo mmammarima ne mmammaa. Monnɔre wɔ hɔ na mo so ante. Afei monhwehwɛ kuropɔn a mema wɔtuu mo kɔtena so no asomdwoeɛ ne yiedie. Mommɔ Awurade mpaeɛ mma no, ɛfiri sɛ ne yiedie mu na mo nso mobɛdi yie. Ane, yei ne deɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ. Momma adiyifoɔ ne nkɔmhyɛfoɔ a wɔwɔ mo mu no nnaadaa mo. Monntie wɔn adaeɛ a mohyɛ wɔn nkuran ma wɔsoso no. Wɔhyɛ nkɔntorɔ wɔ me din mu. Mensoma wɔn, Awurade na ɔseɛ. Deɛ Awurade sie nie: sɛ mosom Babilonia mfeɛ 70 a, mɛba abɛhwɛ mo, na mɛma m'adom mu bɔhyɛ sɛ mede mo bɛba ha bio no aba mu. Menim nhyehyɛeɛ a mewɔ ma mo, Awurade na ɔseɛ. Nhyehyɛeɛ a ɛde mo bɛsi yie na ɛnha mo, nhyehyɛeɛ a ɛbɛma mo anidasoɔ ne awie pa. Afei mobɛfrɛ me na moaba abɛbɔ me mpaeɛ, na mɛtie mo. Mobɛhwehwɛ me na mobɛhu me. Sɛ mode mo akoma nyinaa hwehwɛ me daa, mobɛhu me, Awurade na ɔseɛ. Na mɛyi mo afiri nkoasom mu de mo asane aba. Mɛboaboa mo ano afiri amanaman ne beaeɛ a mepamoo mo kɔɔ so no nyinaa, Awurade na ɔseɛ. Na mede mo bɛsan aba baabi a metuu mo firi kɔɔ nnommum mu no bio. Mobɛka sɛ, Awurade ama yɛn adiyifoɔ wɔ Babilonia. Nanso sei na Awurade ka fa ɔhene a ɔte Dawid ahennwa so ne nnipa a waka wɔ kuropɔn no mu nyinaa, mo manfoɔ a wɔne mo ankɔ nnommumfa mu no. Ane, yei ne deɛ Asafo Awurade seɛ. Mɛma akofena, ɛkɔm ne ɔyaredɔm aba wɔn so, na wɔayɛ sɛ borɔdɔma a asɛeɛ enti wɔntumi nni. Mede akofena, ɛkɔm ne ɔyaredɔm bɛti wɔn, na mɛyɛ wɔn atantanneɛ ama ahennie a ɛwɔ asase no so nyinaa, ne nnome ne ahodwirideɛ, fɛdideɛ ne animtiabudeɛ wɔ amanaman a mepamoo wɔn kɔɔ so no mu, ɛfiri sɛ wɔantie me nsɛm, sei na Awurade seɛ. Nsɛm a mede somaa m'asomfoɔ adiyifoɔ mpɛn bebree baa mo nkyɛn, na mo nnommumfoɔ nso antie, Awurade na ɔseɛ. Afei montie Awurade asɛm, mo nnommumfoɔ a mama mo afiri Yerusalem akɔ Babilonia no nyinaa. Yei ne deɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn ka fa Kolaia babarima Ahab ne Maaseia babarima Sedekia a wɔde me din hyɛ mo nkɔmtorɔ no ho nie. Mede wɔn bɛhyɛ Babiloniahene Nebukadnessar nsa, na wakum wɔn wɔ mo anim. Esiane wɔn nti, Yuda nnommumfoɔ a wɔwɔ Babilonia nyinaa de saa nnome yi bɛdome sɛ, Awurade nyɛ wo sɛ Sedekia ne Ahab a Babiloniahene hyee wɔn wɔ ogya mu no, na wɔayɛ akyiwadeɛ a ɛboro so wɔ Israel. Wɔne wɔn yɔnkonom yerenom adeda de asɛe awadeɛ, na wɔde me din adi atorɔ a menka nkyerɛ wɔn sɛ wɔnyɛ. Menim na medi ho adanseɛ, Awurade na ɔseɛ. Semaia nkra. Ka kyerɛ Nehelamni Semaia sɛ, yei ne deɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn seɛ. Wɔatwerɛ krataa wɔ wo din mu akɔma nnipa a wɔwɔ Yerusalem nyinaa. Ɔsɔfoɔ Maaseia babarima Sefania ne asɔfoɔ a aka no nyinaa. Woka kyerɛ Sefania sɛ, Awurade ahyɛ wo sɔfoɔ asi
Yehoiada anan mu sɛ, hwɛ Awurade fie no so. Ɛsɛ sɛ wode nkɔnsɔnkɔnsɔn ne dadeɛ kɔnnua gu obiara a wabɔ dam na wɔyɛ ne ho sɛ odiyifoɔ. Afei, adɛn nti na wontwi Yeremia a wɔfiri Anatot a wɔyɛ ne ho sɛ odiyifoɔ wɔ mo mu no anim? Ɔde saa nkra yi abrɛ yɛn wɔ Babilonia. Ɛbɛkyɛ. Ɛno enti monsisi afie mfa mmɔ atenaseɛ. Monyɛ nturo na monni emu aba. Ɔsɔfoɔ Sefania kenkane krataa no kyerɛɛ odiyifoɔ Yeremia. Na Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ, fa saa nkra yi kɔma nnommumfoɔ no nyinaa sɛ, yei ne deɛ Awurade ka fa Nehelamni Semaia ho. Esiane sɛ wahyɛ mo nkɔm a mpo mansoma no, na wama mo agye atoro adi nti, deɛ Awurade sie nie, nokorɛm, mɛtwe Nehelamni Semaia ne n'asefoɔ aso. Ɔrennya obiara a ɔbɛka wɔ saa nkurɔfoɔ yi mu, na ɔnhunu nneɛma pa a mɛyɛ ama me nkurɔfoɔ, ɛfiri sɛ waka atuateɛ nsɛm atia me, Awurade na ɔseɛ. Na mayani awupa, Awurade